Abusua na metimu no. Obi a hotre no a me ne yefrem you. Enti kwase abu a wo bumi eye. What is wrong with you? NDC for adan ana moye mia Oheneba Boamah say. Empenifo se edidija edimuna ne namo edidija edimuna ene nam. Se NDC for se wo nhwe wa ye be kwa akoto do afiri eye baabi a wo no edo akwa asase anase wontumi. Enchabia anambro video anese Oheneba Boamah NDC journalist of TV XYZ. Nani abre eke kabi party to be man NDC mpanimfo. Ese adwuma no oyemo mu kama eboshe mu share no abara omo opposition. Ese onye no mu adwuma de na omo abam a o mepe baabi e de na hye nanso omo abam no ofre mu kura omo fa mebro video anese Oheneba Boamah e fire omo anese emu kura no onsade adesere e to chama Wontumi TV fo enim ene asase radio ni se osere omo ada se omo ready se omo beto na omo beto no na oba bebo adwuma e de ama omo on that issue no Bigscout Media dada prempe abemdu na wabe fire NDC mpanimfo pa efa bad treatment omo de ma Oheneba Boamah na wasa besere Wontumi se eni de ma se obetimi afọ Oheneba Boamah onfa no no do diri se oba obetimi abaye adwuma aha Penyah Media mess was eni de obe like video no other room I was subscribe button so I can get notification for the latest update na ba chere wa adwen de ama me e wo comment section so baso no wa shi don for so enya bi ahwe edi nche bia no mbrevu ka che se Oheneba Boamah NDC journalist Okumangra Okumangra Oheneba Boamah ba akope of TV XYZ as adwuma no oponu kama de NDC po adwuma no yo po ho kroje se ni atem a o obetwitwa bia ma obetutu bobo obebo na adwan akyere be kana adwan tan yenye adwuma NDC de Oheneba Boamah odi ma agenda setepa odi mu sete kama eti bro video anasa Oheneba Boamah ko ye o kana kwesem ese ni efie on the breadwinner for the whole family asem to fie asem be fie ono ana abuchenye nde nanim na abuse wo no se ukonya asem ne se ekoba se o se obetua 10 million kura ne nyawa ahwe a nyame no kredi ubego sales ono na abuchenye nde nanim enso no any siba ba mu no omo aside line ofre kura empanifo emfa en wo kire mu se oh mobile mu treat me as journalist ya eni mate mesoma ye ready empanifo kura se enkro doso a yentra ba akumu enye nimguase da bi se aha na enye ya baby be ye edotrem se now no why ready party bi abezo ba be picking up you know be agenda ma obi ada first kabra obekọ ememu kura no obo Wontumi TV any assassin radio din se osere o musen go betuma ba be fa no a obeba abebo adwan kama Kaka trem se me yire ne me mansia media yi said ye tie bia no de be kwa wie na me de kwa wie enso enye se me de kwa wie no makwa akotena ho me de kwa wie ya me kwa be foforo yo mbehwe me makọ ma jeduma ana me tie as far as me ye media personnel me tie as far as me ye training na say player me bow team na mani nya na team be you are my opponent akobo ball na magiska eto Okumangra TV XYZ se watina Wontumi TV Penyah pudio eba se Okumangra be se me yenko be di atire akwakwa ye madwuma because me media ni mo ba ye no mun treat me as politician. But treat me as a media personality, I am. Maybe I want to treat me as a politician. You know definitely say me a politician. I am not one of you. I am a media personality. So you have treated me as a media personnel. Media for so the yet baby ana se baby e wono. Se ho nye e dey to me to aso. It is a one day new media. Sasa si wo hoy se Wontumi wo hoy MPP for station scatter no be Penyah sika mu odro na me hwanto to ya no na ye fan why not ada na me ne akire bi dimrika kra na be na konma kwakwa ye adwuma nso because as a media personnel me wo yire wo ma ya me back me ba be kasa wiem wani je
na ba nsɛm ma me na me kokodu fie na me ne me yere ne me ma ye num garia ɛno nya life ɛno nya abrabo ne sɛ me free ha me kokodu fie no na me yere ne me ma nso ani ade wodi enu ni agro ye be hia wo desert no so wodi emu ni agro ye be hia wo desert no so you will enjoy wo kumangre buta magodie ni doso magodie no e doso no Urade hwe etomro bi na mete wo na me hwe obi se na dwene ne se Oheneba Boamah benye on failure bitumi trust din ne ma hwe ni pani din na meni sua soso bete hay na me maame ye people teacher and am papa ye koko krat wonim baabi a me fira ankanya ompa ebone se me mfi se wonim baabi a me fira wonim mabusuafo wonim me maame wonim me papa anka wo sɔre no patututu a anka nipa obagye ne ho sɛ anyanyam bia wadidi ana ɛyɛ Oheneba Boamah benye because me mabusuam 1,000 Ghana case to a obeko prison abusuam na metimu no obia ho tere no a me ne yɛfrɛ me I am the pillar of the family enti kwasiabu a wobu mi ɛyɛ akwanya wode me nam so yi ɛyɛ sɛdeɛ ɔmo mani atutu aka me nsɛm yi ɛyɛ sɛdeɛ wo hyɛ mani ɛyɛ yi ɛyɛ ade na ma me di ayerɛ hɔ saa what is wrong with you wonim baabi a me firi a anka wobɛwu sɛ nnipa mpempempem na da ne da koro na obi asɔre anɔpa na ɔbɛdidi a me ne yɛfrɛ meɛ ɔmo yare a me ne yɛfrɛ meɛ everything in my family I am the pillar don't joke munya de mo ye and say we na Oheneba Boamah e kan emu ana Bigscout Media na prempe abambi e no just NDC penifo e de be pa teti be na mo de Oheneba Boamah enamu Oheneba Boamah minimum no adwuma de wa ba adwuma na no so awo na no ate onu mu kasa wo ya adwuma na ma mo yopo na ateti be na mo de namu e de Bigscout na prempe abefa ya NDC penifo pa mu na o za kire se Wontumi ene asase re don obo wontumi se wontumi so betumi ho be business beto kofa Oheneba Boamah ne eni de ma anka onkofa Oheneba Boamah na onfa mo no ogiri se Oheneba Boamah eba Wontumi TV a obetumi aba adwuma no kama ana access Oheneba Boamah kra no ob free for betumi akofa no e dina ba for local shows no be ya adwuma enka ebeboa NDC for adan ana moye mia Oheneba Boamah sei empenifo se edidija edimuna ne namo edidija edimuna ene nam enne Oheneba Boamah say woyen sentroni because NDC fo hu ne say woyen sentroni eto betima akwa ye adwuma e wo radio station bia woyen krato a woto de ama eye asase radio woyen krato a woto ama eye Wontumi eni say asase radio mu tia se Wontumi FM mu tia monkoto abrante no na ono hu ne saa no na no saa kwa we na eye me nwanwa se NDC fo ye ne sei ebia after watching mimi video we ene bia NDC fo be hwe ne dia me nua Oheneba Boamah member NDC fo ahwew se NDC fo se wo mo nhwew a ye be kwa akoto wo de afiri eye baabi a wo no e de wakwa asase anase Wontumi saa kwa na mo hu ne saa na mo de mo mfa na nya hwe because ene de mo baaye no mo yusu na de apre to me mo yusu na de apre to me agi to me eti NDC fo mo baaye eye mmia menya Oheneba Boamah bra wa bre wa NDC party no wa bre wa ho
nipa a sebi wotimi kasa ye dede ye chini tumu Oheneba Boamah kasa ye dede me chini tu na no kopae me chini tumu adetina aya na to de Boamah nofo sebi munya tumi wi a na sebi mure fi nkofo bi omo boa mo ema munya tumi se na ana mo amotai ka no ye de nkwasiafo ene pre epetumi na omoji tumi ni wi a na enyansafo aba abedi nkwasiafo no so but aya na mamam mure fi se saa nkwasiafo na omode mo ba power no saa nkwasiafo na omode omo pre tumi agi tumi nya tumi no saa nkwasiafo na betimi eyi mase akonya momfa saa nhye mutirimo adwene na aya na momode tu mutirimo se ye de nkwasiafo ne petumi na enya tumi ni wi a ye de nyansafo aba abedi nkwasiafo no so saa nkwasiafo no so timi ka omo ho bom agi tumi di free mu nsem ebi to NPP for radio presenters ene nkofo ahodo omo sowiti a eye NPP aban no most of them no mo kasa de ma omo but ene atiye ama NDC for arefie it will be the same Oheneba Boamah a wode ne nkwa eto wode ma party no ene NPP for abo opposition hwedede a obi de se okatahye free fa woye hwedede a ye mu biye na omuba power na omure be fi eye okatahye free fa sa anokro na wode kasa ye mamu ba power no obetimi de asim so agi to media free mu nsem Oheneba Boamah aboa NDC but ene mu hu ni se oye nsentroni enti woye n'adwuma okana no kore sana mu hu no se woye n'adwuma se nsentroni ba ye ni ho ana modi obi ti se eye abeku Santana akwakoto board bi so mumehwe the number of radio presenters a yamma wo eye appointment motion the number of eye radio presenters a yamma wo eye appointment edimo panche se Oheneba Boamah de onye nipa ye chi no kwato mu wo hwe menye ya wotimi se our blood pressure okasa wa tete so wotimi se na imagine se wakwakodem all because of say obi papa benya tumi na waba be ye o mampanyini ene de mo ba ya mo refi no mo ba power within be 2 to be 3 months abranch ye frame o so mo mpeke se si ya mo ba power ya obi e complain me frɛ we ya won fa me frɛ we ya hey 3 days in power ye frɛ wa won fa 3 days in power ye frɛ wa won fa na sebe mprabias MTN for crowd from mo ye fa MTN ye beba nwuma gu asoma nso ye befa wo mo akose wo the whole Ghana na mo lines wo mo mpo frɛ wo fa etimunya mahantan ni mu hwe no ni ati adum hayi enye ni asamoa na no nsa ofrɛ mo se mo mpeke enso enkane na mo magi tumi mo wini abane de na eye okraman kuma ye fene se ni bi ma ko bi ja okaman kuma se de enkane ana mo nya tumi no mo wini eye abano mo opposition no na eye Oheneba Boamah ofrɛ mo a mo peke mo mpo na mo frɛ no Oheneba kone kwaka we na Oheneba de wose ayoyo na wakwa akwaka eno no keka ya ma na no koyi ne ka aye de no kotu mu ene de mamba power etino mo se onfa na no enko pembo ofrɛ mo a mo mpike mama nkofo appointment mo hwɛ eye asofo bi de se Nigel Gaze ene me hu se yese ye de sofo ba akudu kura akoto board bi so osofo ne fene Steven enne mo de eye osofo Penyah Steven akoto eye JIS mo de na akoto board so enso bi se eye Nigel Gaze sa sofo yi one enim no one etene nka obi de se Nigel Gaze de ne nkwa de ne kra de na sorry ebo afode de ma NDC party no
edru appointment edru sebi say de nkofo tototo board so de mo wura fi na jogazi mo wura fi obi de say osofo bedu kobi en asofo kuku dam omo de omo kra de omo asori bo afode ene mo wura fi na jogazi de osofo Steven akwakoto JIS board so ebia no mo de ye friend say Oheneba Boamah ye o ebia mo de ye Oheneba Boamah enti Oheneba sabi ya de but ye meka kire onyina ne say baabia wo kwa wo ho beto mpanifo se aboa bia didi kɔ baabia na som edwe no se NDC amanyuko na ba power enti se ne atiye amomo refie na omo so omo mfie omo so omo nhwewa se wontumi efrewa kɔna kwanye wadwuma se ye friend say asase radio frewa kɔna kwanye adwuma ebia hompo ana woyeye hompo ana ebia be pagyaw ebia after sa video we ana mo be boa de abrante na akoto baabia ɔno so ye nipa Oheneba Boamah ahye akontade awia kataban we Ghana wote air condition mu kura na still awia no ano ohye Oheneba Boamah timi hye sa akontade we na odete ho na obubom no otiantia mu ena mo ba power dia mama atiye ama mo refie obi di say Malik Basentali ono ba da ben oba NDC ni mo da ben esuma man appointment ama Oheneba Boamah otewo ono young guy no small boy se wanya bi but mamu refi obi di so Oheneba Boamah and then central for na hodo obi di se bobiansa mu nyina bu afu list story mu nyina bu afu ye catch them say NDC for me use mo from nkosi aga ene mo de ekoso no enti no Oheneba ebia nana pepe maba abonti aba be ka bidi ama wi ene edu o me o ma dwen say o me frow e o mu di say o mu frow e do to baabi enye da bia na ebia o Oheneba je kodidi o NPP ba power no obi di say eye Kwame Sifakan o mo de ne kwoto board so ema Kwame Sifakan enso nya bibi kakra edidi wo ho onya adwuma ye onya abanya adwuma ye obi se Paul Adomo kire miame bra panyini Paul Adomo kire omode ne kwoto board so airport Kutuka International Airport board so ema miame nya Apostle Paul ono so nya bibi die name them nena mo baade amode moyiyim Oheneba Boamah de sabi onya nipa ono de onya nipa idenemu fi no Oheneba mesese for the record mpo ana wa no onya okatache fi fa beka boma ye adwuma ko join no na mo fight na NPP mra power na NPP de me gidi se so do ko bo a sabi o meboa ko ye adwuma wo ntumi ana asase radio no mo nhwew no abre when is some Bigscout Media na prempe abeka edegu from them. What is your view on that? I Penyah Media.